Open so radio the aprobo no eko betiako patemo a ewo ahafo ano north mensini no mu na omamma a ewo betiako esu ni nyina ne se esu kese a eda ho a esom wo mu esuo bole galamsefo yi aba betena so amensuo ya sei ama wo mu a eyekua wo mu a eti wo nkurase ene wo mu di nsuo ni di dwuma no wo mu su ni nyina ne se nsuo na sei ama haw bebre aba. Ati mu kwa breje nie amane bono edi mu nsem ebrem. Yansa kan ya papa ba kun so e wo ha o tinekura kukufu a oda ho no enya agro galam se yinti se eniema mu ayedin titiru ensuo mu benom ma yene ne nkasa pani opim so tv sunie yemo ache Yeah, ja. adaroma wakura ni din de sei Ati kuja mikrum. koja mikrum adaroma galam se ya mo ka ho asemi how be na de abramu O how de bebre. Ko se yan kwala ntimi nko school. Yenya nsuo man kwala no enwale nko school. Se ma di ni. Ya nsuo wo ma ne wo ho no. Ye kokofo ne da ho no. Yenya nsuo kra nso. Ti esra Ghana mpanyufo. Yesra mo. Omunya ye moa. Ti said ya wokan moya de na mo munya nsuo no se wankore nie emuhwe da san ne robbers esisi ka nyina nsuo no moya de munya nsuo no Opanyin ye da se. Ze de ha de never what knipi water yenya nsuo no. Ade se yekoto e obetiako. Yeniska ana ese nsuo yentimi nsuo ntu nkokrum. Ade sa ha ya ne boyen kakrakra. Nti esra mpanyufo mo moye. Nye ho kire ye. ya das Bismillah sepenyi. aba beduru koko afuo baako na brantie pa ena nafuo de ya kase koko efe na koko aso pa yana ne ntwetwe nkomo no no so hawo a galamsey ede ma na dwuma yi ho fama obani wada ma wudin FM Kufujon. afi wafuo ya efe No krepa. na fuo efe sei na wusuo se nsu asei mofuo besei And no crash pa because enam se galamse na ababa nintino. Emra na ko nsuo ni nsa ye no menya nsuo gu kokon su ma kokon ni ye kama. Ba se si ayi de kokon su yesterday ko se ke gusu kwayanim. Nse si ayi de ye nya nsuo bia fa kokon su. Nti kokon se si a no ye hu ni se si a no se na ese ko. Nti yesra ban se o meboa ni we ye mwa. Mi da se pa ya kromafo ni bitubi e na chana fo su etubi. eti ade srede be na wo Ye be sere se eye DC adusei wo bai be mantini o bai se o bai ye mwa efo galamti no ho ama o bai no be weektam o be sa ne ma no koye enso so mo bai no ka se bia o be sa machines na ade no ba o bai ye hu na papa be efiri mo bai ko pot ne ade no se na no me sa koye ke hu se nka machine die machine o mo di adwuma no mo di ese ye ne ma no so ne ka o be sa ko na ka hu se bia o matu ase by ye hu se na do se na nkasa no this yi no ne nsa ombi wa gisike ni bia eden adi nti na masa na mo no ntimi ntu bi mu no nti ozu se ne nsa ni mu bia wen ye cheni hu se ye ni na abre no omra ne hu se no kre no ntu ho na mo
yɛduru akura foforɔ a aha nso ɛwɔ kookoo mfimfini na ha yɛbɛduru yɛ no mmaa a ɛwɔ fie ha ɛsɛ nsuo a wɔde bɛdwareɛ ne deɛ wɔn bɛnom nti no wɔn kɔ betiako a betiako no yɛbɛyɛ kwansini nan ɛna wɔn kɔ akɔpɛ nsuo bɛrima a ɔwɔ fie ha ɛwɔ ha nti yɛbɛtwɛn abɛn no na yɛn na twetwe nkɔmɔ ɔpɛni bɛn mi yɛn na apɔ mu te sɛn. Ayo mpakyɛ mu yɛ. Na oyere no mu wɔ yi. Pakyɛ mu kɔ nsuo anapa mu nya mmaa. Saa bere yɛhwɛ bere yi a na afei na wɔn kɔ nsuo yi na ɛde yɛ na aba. Yɛwɔ ha mmerɛ kakra a atwa mu bɛɛ bosom bɛɛ ɛnan ni. Na ehu sɛ yɛn nsuo no ani asɛe. Yɛbisa wɔn sɛ nyame bɛkyerɛ ɛna wɔn maa kwan na wɔn tu galamsey wɔ hɔ ɛna yɛn nsuo no asɛe no. Nti ama agya ama yɛdi ho yɛ saa tem na nkwadaa ba abɛyɛ exams. Nti ɛma exams yɛ no nkwadaa no adeɛ kyi a gye sɛ yɛkɔ kwantenten bɛyɛ kwansi na no kɔpɛ nsuo ba ma wɔn dwale kɔ school. Nti ɛbaa saa ma yɛyɛ dɛ yɛyɛ ya na yɛbɔ ano sɛ na ɛte saa yɛbɛkɔ DC mankraso DC no hɔ ɛhɔ ɛhyɛ mankraso ase. Nti yɛkɔdu yɛ na DC ne kyerɛ sɛ wate na ɔbɛma wɔn ayɛ dɛ wɔn aba abɛpam wɔn ɛna yɛbisa wɔn sɛ berɛ bɛn na wɔn bɛma wɔn abɛpam wɔn na wɔn so wɔ so wɔnhyɛ da bɛɛ na de kyeɛ ɛna wɔn a sogyafoɔ baeɛ sɛ wɔn so wɔn ba bɛpam wɔn na wɔn sesa nneɛma kɔɛ bɛɛ saa weekend deɛ yɛn ho tɔɛ na efiri ɔkɔ no na wɔn san baeɛ nti yɛn nso yɛhyɛ tapaase yɛkɔka kyerɛ yɛ DC wɔn abɔ DC adusɛ sɛ house na yɛwɔ mu nti wɔn yɛ dɛ wɔn hwɛ na wɔn ayɛ na ɔsi ɔno ɛnhyɛ no mpɛ so ase nti wɔntumi akyire na ɔka sɛ ɔbɛtu ho anamɔ nti otu ho anamɔ ayɛ sɛ ɔno nso bɛma wɔn bɛsesa nneɛma no kɔɛ efiri hɔ deɛ agye nsɛmu nti yɛte ɔsɛsi a yɛkasa meyere kɔ nsuo anɔpa ɔnya mmaa menkɔla nie wo sɛ wei mu ɔma nkɔ school ɛna me nsukɔm na ɛhaw nti sɛsɛ yɛte yɛ ni sika bɛtɔ patu ayɛ de apɛ moto atwe nsuo dua ba gye sa bobo ya ne yɛama wɔn atwe nsuo aba yɛka a galamsey fo no sɛ ɔmo kɔ ano abɔ adu sɛ ɔmo ɔyɛ dɛ ɔmo ɔgye sika no bi yɛ kɔm de ne nti ɔba abɛgye sika ɔmo hɔ na ɔmo kwan ma ɔmo tu galamsey no abuhyɛde kene nso sɛ ɔmo sɛ ɔno na ama kwan ma ɔmo tu galamsey no ɔmo yɛtu ho ana mo kɔdu Kumase deputy regional minister hɔ ama ɔka sɛ ɔmo bɛba abɛtu ɔmo ase ɔmo bɛba abɛsesa ɔmo nea no ɔmo nhyɛ ɛda ɛbɛsi nnɛ na ana ɔmo ba ɔmo bɛfa a iskabeta ɔmo a ɔmo ayɛ adwuma abreki bɛɛ week no a ɔmo yɛ adwuma no saa iskabeta so na ɔmo bɛsesa kɔɔyɛ saa da na ɔmo yɛ adwuma ma adeɛ kyɛn sɛsɛ yɛmfo a ɛwɔ ha yi nkokɔ ne nipa nti sɛdeɛ wɔka no no wɔka sɛm no wosi nyame bɛkyerɛ ɛna wɔn yɛ no nyame bɛkyerɛ n'akyi no sɛsɛ nkuro bɛn wɔn san yɛ bi wɔ hɔ bi ɔmo yɛ tabi adusa mpesu aso ɔmo yɛ yɛ tabi deɛ minim sɛ yɛ honorable Akwasi Adusa yi ekurom nti wokyɛ sɛ honorable Akwasi Adusa yi ekura a wofiri mu no galamsey kɔ so ndɛ ɔmo kɔ so wɔ hɔ paa ama excavator baako koraa ɔmo bɛtwa mu akɔ yɛ tabi no machine baako aka nsuo no ɔmo twa nsuo no mpoa na baako aka mu nti ɔmo antumi antwa ɛhaw bɛn na ɛba na adesrɛdeɛ bɛn na ade ma mpanimfoɔ yɛsrɛ aban sɛ yɛsrɛ na ɔmpagya na ne nhwɛ soro na ɔmo ayɛ na ɔmo nto ɔmo ase na yɛntumi nya nsuo yɛ dɛ ɛntena sɛ yɛsɛ agye sɛ etu kɔ kurom yɛso yɛ ni sika bɛkɔ akɔ han dan anaasɛ yɛn nkɔla ɛsɛ sɛ ɔmo kɔ kurom yɛ adekyɛ yɛ nya sika mfa ma ɔmo nidi deɛ nso yɛto aban na ama aban no yɛnim sɛ ɛnisi aban ɔba a ɔbɛboa yɛ afei ɔba yɛ koraa ɛnna baabi a ne yɛte no koraa na ɛyɛ yɛda ase yɛduru akura baako
aha nso ɛba ha ohun sɛ yɛsisi nneɛma hata ha ɛhyɛ sɛ ɔbaatan ɛwɔ ha aha nso yɛne wɔn ba abɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ galamsey yi a wɔn kyerɛ sɛ asɛe ha nsuo no ne nsunsuansoɔ nso a ɛkɔ ɛma ha na ha mekan a wobɛhunu akura ne ketekete deɛ ɛwɔ ha no dampɔ nson ɛna ɛwɔ mu na kyerɛ sɛ nipa a ɛte sɛ akura yi ase ɛnyɛ nipawa yɛnkɔ na yɛne ɔbaatan a ɔwɔ fie ha no ɛtwetwe nkɔmmɔ ɔba mɛma wo aha apɔmɔ yɛ deɛ ɔdaroma ɔbaatan na mu nsuo asɛe nsunsuansoɔ ne haw bɛyɛ ɛna ɛde ma mo nsunsuansoɔ ne haw a ɛde ma me ne sɛ akura afoɔ nyinaa yɛpɛ nsuo a yɛbrɛ ɔbaa ma wo foforɔ menya nsuo mpo nsi me nneɛma deɛ yɛde bɛyɛ aduane yɛbɛkɔ a gye sɛ yɛtwa kwansini 9 ansa ne akɔ akɔsa nsuo gye sɛ nsuo no ahono koraa yɛsa nom koraa ɛnyɛ yie de si nneɛma a ɛnyɛ yie yɛde yɛ aduane a ɛnyɛ yie nti ama yɛbrɛ paa wɔ akura yi ase abɛyɛ 17 wow nti moyɛ dɛ tena hɔ abrɛ nsuo yi ni ha sɛ nna yɛtwa kwansini 9 no yɛtwa kwansini na yɛbrɛ paa ɔbaatan me koraa de mentimi nkɔ nsuo mpo amanfoɔ ne ya na ɛdɔm me ɔmo kɔ a ɔmo de gallon asa baako abrɛ me na manom sukuufoɔ a ɛwɔ ha nso ɛdɛ ne a wɔn bɛnante akonkura a atwa mu ho ahyia no ɛno nso ɛte sɛ nkwadaa no nso so ɔmo brɛ paa nyɛ asɛm ketewa nsuo no nti ama sukuu no kɔ ɔmo ntimi nkɔ ntɛm because ɛkwan ne wa ɔmo bɛkɔ sukuu no ebi wɔ hɔ a nondu na afei na ɔmo adu sukuu mu nti ama ɛha adwene paa ɛha yɛ adesrɛdeɛ bɛn na ade to mpanimfoɔ anim deɛ mede to me mpanimfoɔ anim sɛ mesrɛ ɔmo mmoa yɛ na yɛbrɛ wɔ akura yi ase dodo ɔmo mmoa yɛ sɛ ne bɛyɛ galamsey no ɛbɛbla ase aha megyina yi ɛyɛ akura yi abɔyɛ kokoo no abɔyɛ na ayɛ sɛ wohwɛ kokoo a yɛabɔ ɛwɔ ha no a ayɛ sɛ yɛbɔ kokoo no nkyɛn biara wohwɛ ebi nso ɛwɔ hɔ a ɛyɛ dada paa na kyerɛ sɛ yɛbɔ kokoo ɛwɔ ha nso akyɛ kokoo afuo akɛseɛ ɛna atwa ha ahyia kokoo afuo yɛde nnuro ɛbɔ so aduro no nso wobɛbɔ so a nsuo ɛna yɛde bɔ so wɔn mu nsuo yi nso ɛna asɛ yi kokoo nso deɛ ɛyɛ Ghana funuma nti mpanimfoɔ madaroma sɛdeɛ yɛreka no yi obi nya ne ho tam ɛwɔ galamsey mu nanso kokoo no a yɛde kɔgye bosia de boa wɔ man no nsuo a yɛde bɛgu so ama yɛnya ahoɔden na no ne yɛsɛ no yɛ o mpanimfoɔ a moka bi ɛwɔ mu madaroma wobɛsusu sɛ ebi a kuro yi a yɛreka ni ɛwɔ ahafo ano nɔfo nti no ɛwɔ akyiri kokoo yi yɛde ba nnuane ahodoɔ ɛwɔ ha yi yɛde ba kurom na wɔn nso ato bi adi nti nnuro no wura mu a nso wobɛnya bi yɛgu so apolobo no mu yɛwɔ mu no nyinaa yɛahwɛfoɔ ɛnya abotrɛ yɛde ne nyinaa bɛma mo apem so TV so ani na wani gu so a wo hwɛ yi aprobɔ no yɛde aba abɛdura fom sɛdeɛ kuafo a ɛwɔ betiako empatamu esu no yaba nyadoa afuo no nya afuwa okuani no wɔ ha ɔbɛne yɛmamɔ ne adwuma onya adoa deɛ yɛgyinagyina ho deɛ afuo yi so na mmom yɛhunu sɛ abotoboto ɛdeɛ na asi ɛyɛ sɛ ne asie yɛ ayi galamsey ya free sɛ start bɛyɛ 2 months 3 months ni ɛna galamsey fo bi aba abɛhyɛ nsu a bɛyɛ bɛnya nsuo koraa yɛ adwuma na ɛden yɛtutu ho ana mo akɔ mankra so DC Abubakar Sadek ho ɔsɛ obɛdi ho adwuma yɛhwɛ n'anim bɛpem nnɛ ya MC akwasi adusɛ nso yɛbɔ na maneɛ ahyɛsɛ na ɔsɛ ha nyɛ ne mpɛsua so
but enya ne mpɛso anse sɛ ɔmahu sɛ ɔno ne kurom tabiri kurom kura sɛ ɔmaduru hɔ enti yɛsrɛ aban no so ɔba no de agenda ɔde ba sɛ politics galamsey deɛ ɔbɛsi ano kwan nti mɛsrɛ aban sɛ message waduru n'anim a ɔnyɛ yɛ mmoa because they say nsuo as a young boy say me car dam so say almost be 100,000 Ghana cedis a man for bese na mkɔgye nti sɛ aban na anyɛ yɛ mmoa a emu ɔde ma yɛ ma me musa o afuo kakraka yi a wado yi sɛ sie yi a wonya nsuo mu how bɛn na de ba ɛde ka na abrɛ me because they say me dan me ho ba bia me nya gyefo bia government is yɛsrɛw sɛ message yi duru anim ɛsɛ anim atutu ho anam because yɛ mɔbɔ nyɛ metumi aka kyerɛ aban ne sɛ sam ayi we course chama wuntimi ye bi e wa Ashanti region na ma mu lusu opposition pa eti se ono nso behwe se ne ekɔ wie enua no se bi nso beso ne so dia kokromoti adi tu akufo ado no eno a na ebetumi dia den ade atu sa aban no so free se ahafo ano tepa ne mankra so tumi ka ho ma no wi ne election dia ona na ne hwɛ yɛ farmers ne nte sa dia so ma ne wi ne election dia no wa hwɛ dia sa ahafo ano ne mankra so ne be sa tumi ama na sa competition. yabɛduru kuani baako nso naso yɛyɛ na yɛbaa yi nyadoa na ɛwɔ ha nyadoa yi nyinaa bere kɔ ɔpɛni mɛmɔ adwuma yo sɛ na wopɛ no anaa sɛ ɛdeɛ na asie nyɛ sɛ ne mepɛ no yɛnsuo na asɛ ti na amana basa ɛhyɛ sɛ wonya nsuo ɛngu afuo no so menya nsuo ngu so nti na wobaa wahu sɛ nɔma nyina abrɛ saa no ɛba sɛ yɛ mode kɔdwa mu a sɛ na siteɛ na obi ampɛ na de asɛ deɛ ɛhɔ ne pɛ wode kɔdwom de asɛ wo sɛ wo ka sika kwa ti ka ne guɔ no deɛ wɔbɛhu sɛ guɔ no aka hɔ yɛto agu kwa ma menhwɛ wohwɛ bitiako mpatɛ mu ha sɛ ya mo a modɔ pɛtra mosusu a moyɛ bɛɛ sɛ bɛtumi aka sɛ yɛboro bɛyɛ 500 nipa bɛɛ 500 ne dɔ pɛtra sɛ ɛfiri akɔsi ma aban yɛnyina yɛ patrafoɔ nko a eti wafuo kakraka yi sɛ duru sɛ wote a wofa apaafoɔ sɛn last week koraa no yɛfa sɛ ɛno nakora yɛfa nipa 20 ɛnɛ nipa 10 sɛ gum ti sɛ afuo yi sɛe a saa nipa aduasa no wɔ mu nyinaa adwuma abɔ mo ɔmnyɛ hwee ni ɛne yɛsoso a yɛso abɔka yɛakɔgye loan adesrɛdeɛ bɛɛ na ade to mpanimfoɔ anim bɛdɛm adesrɛdeɛ nyinaa ne sɛ yɛserɛ wɔ mo ɔmampanyin ba na ɔka hyɛ sɛ galamsey deɛ wɔgu no ɛnso so yɛmpɔtɛ ma ne yɛnim bi wɔ ha afi a NDC ba yɛ deɛ ɛsɛ yɛhu sɛ galamsey na duru yɛ kuro nti yɛserɛ na ɔmmɔ mmɔden sɛ wei deɛ yɛkɔtɔdwa gu fam ɔnyɛ mmoa na nnani akyerɛ yɛi ɔmommra mɛyi galamsey fɔ no mɔ kuro no mu a nyinaa mfiri wɔ ma yɛ ndɛ yɛkɛsɛ nyinaa machine da gu so ɛɛba wata sɛ ɛsɛ wokɔ yɛka kwan yɛde twa mu kɔ Kumase a kɔhwɛ galamsey nti bridge na bu agu yɛntimi nkɔgye sɛ wotwa load a wobɛyi gu akyire ansa na wɔpɛpa wo pani a ɔno nso basa so atwa bridge no nyinaa sɛe mode yɛkɔ a yɛbɛsa kɔ ne akɔkɔkyerɛ bridge no bɛyɛ kakra yɛntimi nkɔ Kumase wata sɛ nti aban yɛsrɛ no a ɔnyɛ yɛ mmoa na yɛne yɛdisi ɔmonyɛ yɛ mmoa na ɔmɔntwa ɔmani bɛhwɛ yɛ anim wɔn abɔ adusu akwasi yɛsrɛ no a ɔyɛ makonta so mesrɛ no na akonta agya yɛ ano kasa no mesrɛ no ɔmɔmɔden ana ɔnsolve yɛ problem yi ma yɛ yɛdase nso ɛyɛ cabbage afuo na woduru afuo yi mu na ayɛ kuani a na wura hɔ afuo no wotumi hunu sɛ ehia nsuo a ɛnya nti no ama afuo no nyinaa cabbage no nyinaa ɛwuwu nsuo a ka wɔn de bɛbɔ ama sɛ bi kuani no nso ate ne berɛ so aba no nsuo yi
ɛna galamseefoɔ nso aba abɛsɛe ni nti waa yɛnhwɛ mpanimfoɔ nhwɛ afuo yi ɛna yɛasɛe ni nti sɛ wɔnsuro nyame na wɔka sɛ wɔde nsuo no saa de bɛba abɛgu so a cabbage nsuo yi ba abɛwurawura mu ama yɛatwa de abrɛw ɛwɔ dwom ama ade agu aduane so nim sɛ woanya adeɛ ahoɔden wom nanso owuo ɛna na wotɔ no mpanimfoɔ tu anammɔn yɛgu so a yɛnam yɛaprɔbɔ no Daba bɛduru afuo baako mu yɛnnua baa baako n'afuo na afuo no ɛnyɛ afuo a saa bere wɔyɛ adwuma wɔn bɔ nsuo na nsuo paa yɛde gu adeɛ so no ehu ahɛnkɔ na yɛne ne nkɔtwentwe nkɔmmɔ maame adwuma na apɔ mu yɛdeɛ Amina dom ne mo mpaebɔ na mo nso nyame adom ɛhu ne sɛ wafuo yi wobɔ so nsuo nsuo a wode bɔ so yi nsu fi adɛn ɔpanyin kɛseɛ Madaworoma ɛbɛ break tie ni bɛ abosome nan ni ɛna galamseefoɔ bi baa ha sei na saa galamseefoɔ a mo baa ha yi ɛnyɛ yɛ ni ɛsɛ temamhunufoɔ akɔyɛ ahɔhoɔ na ahɔhoɔ no mbaa yɛ Chinafoɔ a sɛsɛ wɔn bɛtu gala yi wɔ ha a wɔn sɛ yɛ nsuo a yɛde yɛ yɛn mfudeɛ sɛ wɔahwɛ afuo ɛda ha kɛseɛ yi a bosia ɛna mabɔ a mede yɛ adwuma yi ɛgya ɔbaa bɛsi a me na mehwɛ me ma nkɔla yi gu skuul ɛnam sɛ gala yi baa yɛ nti no ɛda kora ma nkɔla skuul ayɛ basa nti wɔbɛda wɔn mapanyin kɛse na sɛ wobusaa me a na deɛ ɛteɛ no no nsunsuaso ba ne nso bɛba na me so makɔgye bosia na bosia a makɔgye a mede yɛ adwuma yi mɛtumi ahwɛ sɛ adwuma no ɛnyɛ me ka nti Madaworoma sɛ mɔba a yɛde adesɛdeɛ de to m'anim ɛsɛ ɛnkɔsi otumfoɔ so sɛ yɛsrɛ no na ɔte kɔkɔɔ soɔ sɛsɛ yɛatena kurom ama eduadufa da ne ho bosom abɛsi kuro nkantua ɛyi bɔɔdeɛ bɛtema apatekura weyɛ mu adɔsade abere a wɔnka nam ho apatekura no ne hoefoɔ ɛne Chinafoɔ no abere a wɔn nyɛ Ghanafoɔ ma efisɛ yɛnyɛ Ghanafoɔ ntumi nkɔ China hɔ ɛnkɔsɛ wɔn nsaase yɛntumi nkɔsɛ wɔn nsuo abere a yɛgya wɔn a wɔn aba ha enti ɔmanpanyin nso ɛyɛ n'aprɔbɔ no adeɛ a ɔde tu mu sɛ ɔbaa bɛtu galamsey ase sɛsɛ wɔn abura kwasi edusa ne mpɛsua so ɛyɛ atabi ɔno ankasa ne kurom ɛnɛ na sɛsɛ galamseyfoɔ sate wɔ hɔ a wɔn yɛ adwuma yi wɔn abura Abu Sadik a wɔn mankran so asate na ɛsate no yɛkɔ no kɔbɔ na maneɛ ka kyerɛ sɛ yɛsrɛ no ada nsuo na ma nnɛ yɛn nkɔla nyinaa gya skuul ti fie ɛnɛ nso skuul so ɛna ɛyɛ nimdeɛ ɛwɔ wɔn wɔn nkɔ skuul sɛbi hɔ onifirɛ ni yɛka no abura Abu Sadik ka kyerɛ sɛ yɛnkɔ na ɔbɛhwɛ ama afidie no afiri hɔ adeɛ gye di bɛ 3 days afidie no firi hɔ no ani na awɔtwe afidie no asa aba ha sɛte kora deɛ ɛbɛgu mu kora no ɛkyɛ fɛs deɛ ɛkyɛ sɛ adanko da ha da adwe enti sɛ no me so me ho sɛ nsuo no nyɛ me so me bɔ ka adwuma na ɛhwɛ me ma ahwɛ skuul saa adwuma koro yɛ nso saa aboɔ ma sɛ adwuma wei kora na ma egu kurom ha no ede sɛ week yɛ bɛte nneɛma yɛtumi fa nipa bɛyɛ 30 anaa 40 saa adwuma no na ɛsoanza kuro yi nti sɛ aban no ahwɛ sɛ nsuo no wɔn mo sɛe no na sɛ aban no ahwɛ sɛ nipa mmienu nti ɔtemamhunu no nyinaa mu anadeɛ a meso mentumi hwɛ sɛ madwuma bɛsɛ ɛwɔ sɛ mede nsuo no yɛ dɛn egu so nti sɛ aban anim yɛ yɛde adesɛdeɛ ato n'anim sɛ ɔnsɔre ɔmfa wɔseɛ nyɛ wɔyɔ sɛdeɛ wɔrebɔ n'aporɔ no wɔde too mu sɛ wɔba bɛtu galamsey ase no so wɔbɛtu deɛ a ɛneɛ na ɔma adanko naadaadoe kyerɛ sɛ wɔyɛ a wɔnyɛ kyerɛ sɛ mahu sɛ wɔso no wɔso paa nso ne dua ketewa bi a na ɔno de pra ne ho wansena yɛnim sɛ wɔno dɔ ɔma ama sɛde wɔsi tia no kuro no so Ghana no so wɔbɛtumi ahwɛ nti ne yɛde no siiɛ nti sɛ yɛde no ato ano deɛ a adesɛdeɛ a yɛsrɛ no a yɛpa n'akyɛw sɛ wɔhu yɛn mmɔbɔ hwɛ me ɔbaa bɛsi adwuma meda no na masɛ nsuo a ɛsɛ deɛ Madaworoma sɛ wɔte me nka deɛ a wɔmfa ɔseɛ nyɛ wɔyɔ na galamsey no wɔntu aseɛ na kyerɛ sɛ wobusa mapanyin kɛseɛ deɛ mewɔ nso meka no wɔano hwam abusua sɛdeɛ wɔhwɛ no ebi a wowɔ Kumase wowɔ Nkran wosusu sɛ fuo nsu fi a yɛde gu so ɛnka wo sɛ nyaadoa yi a na yɛde ba Kumase nyaadoa wei a na yɛde ba Nkran nyaadoa wei a yɛde kɔ aburokyire ma wonya bidi enti ebi a wosusu sɛ o dabere kura bi ase asɛm ne yɛka sɛ aduane wei ebi wɔ wugyaale hɔ nananom aban mu mpanimfoɔ MCs
a mowɔ saa abatoɔ mpɛsua mmienu yi so ahafoano southwest ɛne ahafoano north mo ɛna mpanimfoɔ ɛbɔ mu din honorable Akwasi Adusei ɛne honorable Abu Sadek Madam Roma monkanya mo ho na mompamo galamseefoɔ yi na momma ɛto santene to abama mo no wɔ mu nya ahoto firi sɛ Betiako mpatɛmo ha deɛ ɛyɛ kuadwuma ɛne mu dididi Opemso TV Opemso radio aha ɛne yɛde amane bɔ ne bɛsie Yɛba wɔ ɔmo office yɛka kora deɛ yɛ ne yɛdɛdɛ ne yɛyɛ no kwa yɛbɛkɔ honorable Akwasi Adusei office no na da hɔ pam ɛdeɛ ne da hɔ ɔse sika ɛna ɛda hɔ ho ana ɛka saa asɛm yi yɛ wɔ mo a galamseefoɔ Chinafoɔ no mutu no ɔmo ana ka saa ɛde kyerɛ yɛn yɛkɔ Abu Sadik hɔ a ɛda hɔ pam yɛkɔ ahemfo no hɔ a ɔmo de akɔto hɔ deɛ yɛka na akɔsi sɛn nti machine kɔ nna a adeɛ kye a ɛbɛba nti deɛ yɛ ne deɛ yɛyɛ nwura nti sɛ nwura ne yɛyɛ deɛ yɛka kyerɛ ɔmampanyini sɛ kwan a sɛ wɔamoa yɛ ɛkwan ɛfa so a yɛto aba no maa no saa sɛdeɛ MPP foɔ ɛyɛ ɔmo kɔ opposition saa so wɔamoa yɛ deɛ saa na next 4 years no yɛhyɛ bɛsa ba opposition eti na dawroma ɔnsɔre wakap na nsuo ne yɛde yɛ biribiara sɛ deɛ meyɛ koraa kɛse ne sɛ yɛne yɛte nkwa sɛ yɛnkwala na gyaagyaa school na awerɛhosɛm ne sɛ wɔbaa bɛkɔ no mfikyire no ɔnya nsuo nwale in fact awerɛho pii kwa eti ne amadodoɔ na yɛyi yɛ ma no ɛdɛn ɛkɔ krakasie mu sɛ kookoo ne ma ɛne nti a yɛwɔ ha a yɛateɛ no sɛ kookoo dodoɔ yɛnya nsuo ngu so nsuo sɛ Betiako ne kookoo dodoɔ ne yɛnya no sɛ afi nkosi na afi da no sɛ ne yɛtɔ kookoo 20,000 afi 4,000 kora sɛ nyame amamu a wɔn nya na mo si kookoo ne kura wɔn ayi na mo so mo hwɛ ma galamseefoɔ di yɛnya enti Ghana ha yɛbɛtuma asɔre akɔ Chinafoɔ kurom akɔ akɔdi dwuma wɔn di no yɛ ha sei no yɛsrɛ wɔn mo ala yɛsrɛ wɔn na ɔte kɔkɔɔ so na ɔsi ade a wɔyɔ dɔmama yɛde tu wɔ anim yɛsrɛ wɔ Dawroma ɔsi ade a wɔyɛ bɔhyɛ ba sɛ wohyɛ bɔ ne deɛ a ɛna fa bɔhyɛ no fa yɛ adwuma na fa di so ɛna meka sama to Opemso TV ni Opemso radio ni nana de mo do kwabrɛgye yi ama ne bɔ ne yɛ kyinkyin a yɛde ba ahafoano north ɛha ɛne yɛde bɛsie yɛda mo ase Sari ya ni kuroma akuafo a wo Betiako mpatɛmo twetwe nkɔmɔ na wo mo ka sɛ ensu a wo mo nom ensu wo mo de ye wo mo fuo Chinafoɔ ene galamseefoɔ asɛ no yaba ensuo no ensuo ye fra na ensuo bɔle ensuo na subɔnten pɛ ɛna excavator ɛhyɛ hɔ no edi sɛ Chinafoɔ no adane ensuo no afa baabi a wo mo wɔ nsuo na naafoɔ nyinaa sɛ wo mo nya nsuo Omu ewo na tifi no nso ensuo no ahono pɔtɔɔ ɛwɔ Betiako ɛne abonsuo so mfimfini me no ka sɛ ya cameras du ha ɛna Chinafoɔ no ɛdi mirika kirikirikirikiri akɔ wuram enti we de ɛnya akyesɛm Opemso TV yɛba bɛto wo mo enti MC honorable Akwasi Adusei we de wan kasa wo krom ya tabi ɛna excavator esie no enti muntu ho anamon Muntu ho anamon regional minister osi ade oyo abrantia wo ye doctor wonnim nsunsuanso bone a galamsey wo ti Dawroma honorable Frank Amoakohene we de enesi ha yo enti eya dansidie trodo muntu ho anamon na ye mmɔ akuafo ene mamma e wo Betiako mpatɛmo na wo mo nso entena se asomdwem yɛda mo ase